Ozuame chiachi obia ema obia kwaba e de baba Grace TV so gidi se twedi ampo nyankopon adom abusua obia ho ye mesre odaroma se ne de dikan obeka ho e wo channel yiso a na wa subscribe ya mai na fe wa like na wa comment na wa share ama foforo so enya bia hwe nim se obaye tinyami share abusua na onye wo so akoma so ade emfa ma ya se hye bia bedi nkomo na bia awie se de se ne fata na se de nyina yenim no eye enra abosumi nsia yi mu de di kan wa afem premium ne de nsia yi wo mu ya na eye dwoda e na akọ breku man mu a eye de hyebrante a na man hema board din na atsankunya nyina gye ne tum osua de che breku matsankunya na atsankunya so sua de che no na fei osua de che breku man nyina se wo no ne man hena oba na wabehwe se breku man betum pon ama bibia eye ka behwe se de asante amamre ene amane esitie de hyebrante Kofi Asante krobia ya na man hema board din ne ho asem na meka ya sabe ya wo sua de a kire ebreku man din ene odefo kire di abo Asante ya otoso eminu sisi ade din no eye odefo kire di abo Asante ya otoso na busu obi ko busa ah oman ni ya wabai ne ho asem kakra ne sei die na yebetimi asu afa no ye wo no brebai die be na wadwuma be na waye school ko school wo himfa ene ade ne hu profile boni be se se be ye betin se wasne hu ne bobre kra ansa na obedi akunya ni asese nyame aka na ho na bibia aye boko ne hu hye ne so se wo se ache breku man ye wie de aka ne se Nyankopon ya adom abo mu ase kotoko hene ebedu ye man mu a ohena ko mapa na botieti we makwan na eye nana kire na se odefo kire di abo Asante otoso mi no abesi bibi e de a kire na fa ma hine di mu na sipi se breku man hene no na ye hwe ne ho asem kakra nana breku man hene America na wasem odefo kire di abo Asante ya otoso mi no ye wo no afi apem hankono edusia mi no 1962 ene ye wo no na eye bosome nwotwe ne de toso eduonu enwotwe wo afi apem hankono edusia mi no mu 28th of August 1962 ena breku man hene ya wabai ye wo no na se wo hwe mu a Nyankopon ya adom a se wo mfinsia no edusia miensa o 63 years eje Nyankopon hu ye mobo na wo de yan kwa chaye ne a abosome nwotwe mu de toso eduonu nwotwe wo afim pim mienu ene eduonu ensia mu na oba benya edusia in 64 years the 28th of August this year 2026 ena oman hene meche breku man hene obenya 64 years sa be ya anra no wo so ide the age no nimfie eye edusia emiensa na ene afie pa modaro Mercedes na fata na ye wo no e wo breku ko no mu yes breku ko no mu ye wo no e wo no man tem no mu ye wa something mu na fe ye no to nchen ya o ye dishi konkon ya na dishi ye no echinye bia ni ho na dishi ye se bibia da na kwam eye fita ya nkekawa bia ni enti ofiri ya brekum adishi abusua no mu na ye wo no akaka wo no brekum wa na for ya beju bebia wodwi enti wo be kaye na so na dishi ye echinye bia ni ho na mfunso bia ni ho enti bia na ama hema abodi se me ka bo mu ase na ohene kese ye nim sabio ohene busa ase atemkunya obi wo na ho asem ka dishi ye mu ene ade da obi ase wo ne hwe ka izanso omu nim ye pa se o ya dishi konkon na continue ka yo ka se o na kontampo ene eye breku man hena waba eye odefo kire di abo Asante ya otoso emienu so ya mamre ni amalisite na ye wono breku mu amadi ka kire no mu ya wo free adishibusua no mu kwogen chenye bia ni ho na no chi enam so wa adishie nti on sa abire bia okokoro bi mu ana okọ bi na adishie ho a dodo na hu ya no so wa adishie sanse ne ye ne danso adishie bro mu ase adishie de odo ene kasa nipa ho adishie ade bi obo bia oboni be kasa exercise restraint adishie ampre wo ho nya de odi bia ntobo ase na watase ne banyansem ano aye na aso aba na amanfo ama asodwi aba ti odi eye na ya meka na se breku man ni na so adishie ne wo adishie busua mu nti no ye tete nyina ne nkwada abra mu ba ye de odo enkabo mu afi say ye nya ye nkwa ye pesem nkuna ni na ebe kabo ma ya ade ama ye ma ya tumpon ni na ebe kabo ma ya ade ama ye kuro tumpon oboni be ka say communal responsibility eno ena edetete na ama hene eba ye wo no atobreku adishie busua mu enam santi na busuafo de hye ntim se da bi abere bi ade bi ade besi woni so bi ara ho na ye menye kokoasa afei eni nipa nyina nkamum na muntumpon ti sa de no aka na ho ade aba besi ne ya sabe am no kase ade bi anade ne sabe so bi a ofiri mu nyina ye na no kwan nyame no ye nso a eso aba ma amfa so pem bem se de se ne fata na no chi ye hwe na sukuu kromu ye wono brekum ade ki aka ye wono brekum ti o hyede sukuu ase ye ahyase ro ni be se primary any elementary school no okoni nyina e wo brekum wa okọ brekum a
Brekum Presbyterian School ɛhɔ ɛna Nana Kofi Asante Desbrante Kofi Asante korobia ya na die ɔne ɔdɛɛfoɔ kyerɛ di aboɔ Asante ɔtɔsomien ɛhɔ no kɔ school Brekum Presbyterian School ɛhɔ na ɔyɛ primary school ɔkɔyɛ after elementary na so ɔkɔ no hɔ na so hɔ a owie na so ɔkɔtoa so Nyankopɔn twɛ di ampa adum nti owie ɔkɔtoa so ɛwɔ Dɔmaa Secondary School yɛ no nso ɛwɔ Bono Mantam no mu na ɔkɔ Dɔmaa Secondary School afi apem ahankono ɛdioso ensia ɛde kosi afi apem ahankono ɛde wɔtwe ɛmiɛnsa 1976 to 1983 na sɛ mfie nson ɛna ɔkɔsua adeɛ ɛwɔ Dɔmaa Secondary School na saa bɛrɛ no sɛ kane no mo A level ordinary level no ɛna I stand to be corrected ɛna A level no yɛ advanced level Nana Brekum man na wabɛyi O level ni A level ni na ɔkɔyɛ no Dɔmaa Secondary School nti na ma odi mfie nson ɛwɔ Dɔmaa Secondary School no afei nyame yɛ adom yɛ owie yɛ efi Dɔmaa Secondary School no ɔto aso ekosua adeɛ wɔ akwantuo mu na ɔkɔ UCAD Rochimel mu London to be precise ɛhɔ ɛna Nana yɛ America na sɛmi yɛ Brekum man na ɔbɛyi okosua adeɛ na ɔkɔ hɔ nso okosua adeɛ higher education certificate in business administration no okosua adeɛ free Association of Business Executives wɔ London UK nti or a business administrator. He is a certified he is a certified business administrator. As I'm trying to say, a mamreni a money coin so additional was the business administration. Yeah, what a dance here in Kratina, a demon was an crap. Nana, I can answer me, or a business administrator, a certified one. And say, be a argument to a business administrator, baby. And then the Okusium one dear, a Siam 1 year director. That is the background of Nana. He's a business administrator by profession. Yɛne okosua de wɔ London abrochim na no ɛnankyɛn ɔnso okosua na okosua de wi a wɔsɔ de bɔbra wɔsɔ de tu anamɔm na wɔsɔ ba mfaso ɛde ma ɔman na wɔsɔ ba mfaso ɛde ma okuro na bibia ɛbɔkɔ na yɛfra na professional career na abra boy a wabɔ afei ade okosua adwuma a wɔtimi de ayɛ a afei apem ahankono ɛde wɔtwe ɛnan 1984 ɛna Nana ekopie mu wɔ Germany abrochim mu ekopie mu wɔ Germany abrochim mu na busua anso a Nana ɛweta so ɛma mfinhyia aduasa mmienu okopie wɔ Germany abrochima mu 1984 no mfinhyia bɛyɛ sɛ aduasa mmienu de abusua Nana ɛweta so konkoden ɛnam so business administrator nti ɔne nnwuma akɛseɛ bebree ɛna ayɛ adwuma aboa ma adwuma ko no anasɛ nnwuma nyinaa tu mpɔn ayɛ from Nana akoma pa de hunu mu na bokyerɛ ne ɔtɔ ade hyɛ abusua yɛ Brekum ofiri mu ba de tete ne nti na mmea bi a wɔyɛ adwuma ɛwɔ akwantuo mu kyɛ Germany abrochima mu mfinhyia aduasa mmienu no ebi ɛne Bellersdorf ɛhɔ wayɛ adwuma hɔ ɛne baako afei baabi a wayɛ adwuma bi mu hɔ ɛyɛ Schenelec Logistics abusua nya mekasa wɔn sɛ German kasa nti mɛnyɛ ne yana mo de akyɛ me yes ne nyinaa yɛ adwuma a ɛwɔ German abrochima mu a kyɛ sɛ ɛwɔ din na animuonyam wɔ mu na amanfo yi tu Nana Brekum mahene wayɛ adwuma wɔ hɔ nyinaa saa mmea na sɛ companies ambɔ din baako ne Bellersdorf America ho asɛm wayɛ adwuma wɔ hɔ paa nya asɛm ketewa ma ne so ɔba mfaso afei ɛde ama adwumakuo no afei Schenelec Logistics ɛnso Nana ayɛ adwuma den wɔ hɔ aboa ama ne tumpam sɛ mo a mo Germany ne akwantum deɛ mo ho me ayɛ America ho asɛm afei baabi te sɛ Advanced Automotive ɛhɔ nso Nana Brekum man na wabɛn wayɛ adwuma sonko pa wɔ hɔ ama pipia timi atumpɔn ɛna afei ɛyɛ Railway Market ɛno nso Nana ayɛ adwuma den wɔ hɔ ɛde abo asabra no kasa mpuntu sonko aba saa mmea ho na nti we kakra yɛ fa Nana Brekum mahene Nana kyerɛ di abo Asante ɔtɔsomie no ɛho ɛnyɛ no na nkyɛn ɛnam sabi me kasa ade hyɛ abusua ofiri mu bae wɔde ɔdɔ ɛka wɔ mu ne ko yɛ kyerɛ na afɔ de tu no fɔ de tete no anti Nana aka bɔ mu ama ɛne wiase ama ahodoɔ nyinaa so baabi anya akwanya yɛ adwuma bia anya adwuma nko a bibia sɛ bia ekuo kura na yɛateɛ na Nana ka ho bia Nana ɛde ɔdɔ na ade korɔ ade bia de bɛhyɛ ne nsa bia ade hyefia ofiri mu ne de tie party ne nti ɔyɛ ne ho ayɛ sɛ ɔbɛyɛ ama mfaso aba ɔyɛ ne ho ayɛ sɛ ɔnyɛ kokoasa ɔyɛ yɛ adwuma bia de bɛhyɛ ne nsa bia ɔde ne ho nyinaa hyɛ commit himself to sɛ adwuma no ana assignment ade bɛhyɛ ne nsa no na wayɛ an excellent job sɛ wayɛ adwuma no yie yɛ amfomsoɔ bia ma ho ɛno a Nana kakra wayɛ wɔ ama ahodoɔ bebree so nti nyɛ UK ana Germany nko ama ahodoɔ bebree so ɛna Nana ɛtumi di dwumadie ahodoɔ yɛ ne nyinaa aboa ama ne ɛma tumpɔn na ɔyɛ Brekum ni yɛ a ɔyɛ de hyɛ na ne wura ne kɔtɔkɔhene Brekum fo fra Asante asɔre deɛ nanso ebia bɛbɔ tumi kɔpie baabi ama ahodoɔ so na ebia baabi abɛkɔ no wɔn mo amammerɛ ne wɔn amanneɛ ɛyɛ sonko na nankasa wɔyɛ de hyɛ nti wɔbɛbu wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ ne nti adabi ɔkɔduru hɔ a otie wɔn so deɛ na ɔde adidie ne bu obi a ɛsɛ fata
the amma baby phone so amamre said the na yeka e Potokasem say if you go to Rome, do what the Romans do now. And nkasa ɔde n'ade hyɛ titi obi da bi da na nkasa ɔde n'ade hyɛ popo obi ade hyɛ yɛ a wɔyɛ na ne ntiama nnɛ ɔnyɛ akunya kɛseɛ sɛ atena so na ɔba bɛso ade akyerɛ yɛwura yɛwura adornment ne sɛ meka ɔmo so yɛwura adornment ɔnyɛ akunya kɛseɛ sɛ atena so no ɔde ɛka nipa bom ɔde twi nipa bata no ho yɛ a ɔmfa ɛyɛ nipa nti kakra yɛ a yɛnim na yɛn nsa aka ɛde afa ɔman hene a waba ho ɛna ebusu yɛde asɔ nti esɛ nyame sɛ ɔnom ɔman hene yi nkwa tenten ɛne ahoɔden na henie yi a ɔba bɛdi no ntumpɔn na henie yi a ɔba bɛdi no ɛnyɛ from paa na ɛmfa mpuntuo sonko ɛmra brekum man mu na mpuntuo yi a ɛba brekum man mu na abusua ewiase na abɛho bɛ menim sɛ bɔtɔkɔhene akɔ papa na dawromanti bɔtɔkɔhene abɛboa na ɔman hene yɛ a ɔbɛyɛ henie ayɛ twotwo bibia ibo kwenu na efe do abusua it was a nice occasion asenkunya eso akyere no na ananso eso afenamu na ono so suaye e de kyere asenkunya nyina na efe pa na efe nti yemfa mpa ibo pa nta kyere na bibia enye bokwa ma na tinkwa yese twedi ampo nyankopon se onka na na o ma ati nyina animu ano na ensini se de ese na fata na abusua yen clarify nyama ba ko me no bi na amanfo nti ase also behu boko social media so bi si o da bi ade a kronum kran man say be so mo penipa for da bi ahenie da bi amanfo chemi ati ase ahenie nya abato ene yakase wo a ebia nipa do krobu nipa do no pel no ena wo so odi akunya no kwente sa so okọ bekum ada bi do no anra ihu bi nipa mpempem a ekodi na Kofi Asante Krobia chi na say de Shebrantie Kofi Asante Krobia chi eba na obeswai krono do no aba betachi nti obi wo ho se ahenie ku akunya to a ye youth ne se pro da bi enya youth ne si hene empanyimfo chem dada ọma ọhima say ọman hene dwa aye se paramount aye ọman hema na wo akonya se obo de Shebrantie ti na fe king makers no ọma hwatem konya hwe se o ye won ho asem ka ye ho asem ka bia ene na ya makwan se onsai na bibia anye boko enam se na ọman hema on na ya abrewa ya oda abuso nyina no na ya na empanyimfo ta ka asem se abrewa afa de Shebrantie a onko fa de Shebrantie a tena bi ọma no fo a obeka no so ti abrewa be fa de Shebrantie a ono no fo a onka no obefa de Shebrantie a o maye ne so dom obefa de Shebrantie a wo abewo anim na de hie gida abewo na de hie na wo fie to say am de hie we de ne subinti emwa ne suwe ne hie we ne subinti ebeboa am ya tumi atumpon ti abewo na wo akwanya se obo de Shebrantie di e na ye hwe bibi nso ase ebia obeti obisi o continue asem ko continue bi men ka bekum de me ye general illustration continue bi na ebia jasini bi so obupe nipa foforo ebia echidom ni bi na ebia achem asem ka sanahe bi so mponi pa for ye nchem yi on se ogokro bi amu a ogokonkra bi a man ne man hema dwa no on so mo ye abusua ba ko nanso eba bi a kontira ono wonka adehye abusua no ti be dey na bi a kontira asem ka ana sanahe ana bi a ni fa ha na bankum ya onka adehye abusua no ono aba behwe ohema adehye abusua no akase ohema adehye abusua no fa asumasi ana ase obete na fane di akunya onti meche abrewa na busua mo no na de hye nyina na de hye de ono no fa won kan onti meka se da bi me mfa de ono no fa be kan me ko fa de ono no fa be kan na ko fa asema ba da bi ebi akwa na bi obi oti bi o so da bi mfa so mesi na obenti no kira bi nipa no na pese ode ne ma ade hye busua no ya na won ka de hye busua no ohima na se ade hye ni nim ne kye o nti da bi ohima no se nipa de obeka no ho a obia na omwa mama hidie nkoso omwa ma kroni ntumpon omwa ma esadia me pese be yeme man omwa ma ne nkoso oyema wo obroni be say the so prerogative say obeka se omma ne makwa omma ne memusa enti yenti asesa na bibia anya boko yenti asesa na bibia anya aso je na mpanifo asa aka biem se bi obo de Shebrantie ndi a o wa akwanya se subo bi wo ho a e wo ne ho a de bono ye na ye wo ha bekum die mabom wase kotokwa hene ebusa na ahema bo de Shebrantie Kofi Asante Krobia di na de Shebrantie Kofi Asante Krobia na yi oni o therefore chedi abo Asante otosome no bae ye rebusa atankuja wo na se obi wo ne ho asem ka na abusua obi aso ne ho asem ka na continue kwa ka so ewra ma konta kwa no a oba no na se na ayefe na aye editie enti atankuja no was that power say ebia nipa no ba wo no ho asem ka na yese bia pa na won penti bia pa da bia ndi na so amamre ni abade nemo say yo muchiem no e bia okodi dem seremika obi a seremika company for dem okofo obire e no so ka won bi e no betimi agina so wodi dem wa fo obire e bi kura sabio wakoda afiase pen
ana wa adwum ha bi saa nneɛma bɛyɛ sɛ nan yi oni dem sɛbio Mr. Meka ɔnkɔfa obi yere so ho ɔnkɔda afiase ɔwa oni adwum ha wa ɛnyɛ sɛ wɔteke saa ɛyɛ adaka nan yi a bibia no wɔasi ne kwan sɛ ontimi medi akuna ti yɛnti aseɛ saa ɛnɛ bra na ahema board hye brantie di obiara nkasa bi a yɛwura Mr. Meka wayɛ saa kwadu ahodoɔ nan ama me wɔtimi de bɔ obi ya wo medi akuna obiara nkasa wayɛ bibi saa enti aya mama yɛnti aseɛ na bibia nyɛ mɔkɔ ɛsrɛ mo aya mama yɛnti aseɛ saa na moa ɛna afei wɔn sɛ papa baako a na ɔpere me refi ne di kakra the voice bi ba abɔnten a ɔsi o nana hema ɛne nana hema nkyɛn na bekum ahema yɛ ɔsɛ de akunya ma ne nua bɛma saa na papa ne ka wɔn di akyɛ dodo enti wɔsɛ ba fa foforɔ ɛna yɛbu sɛ mo mpanyinfo tuma me ate asɛ sɛ wasante mu deɛ ɛnyɛ rotational saa na mpanyinfo aka me ate sɛ ɛwɔ asante ma bɛni amane mu no yɛkunya die no ɛnyɛ rotational sɛ ahadi a ɛnkɔ ha ɔsɛ wɔbɛkɔ baabi bi akɔ srɛ mu ne amahodoɔ no bi so a ɛwɔ yɛ man mu ha obi no de mo kunya ne rotational nti afie we di a ɛnkɔ fie no nso ni na fie we nso ɛnkɔ ano mu ni edu baabi bi anti ase wɔn sɛ o wobenya anka bi a fie we mu adi ato aso bɛyɛ mmiɛnsa anka wobenya aso nya bi a wobɛdi anti ase wɔm but ɛnyɛ a ɔhyɛ sɛ kyenkyena a abrewa bi a ne fie di ato aso ana se fie di baako nti no ɛnkɔ baabi foforɔ nti abusua yɛte nneɛma kitikiti ase ɛbɛboa yɛn na du baabi a woni bɛ sɛ unnecessary fight unnecessary tension ne ade a yɛde ba yɛn so no etumi aboa na yɛma mpanyinfoɔ no mesɛ yɛma yɛ nuanom mmeranteɛ no ma ba wɔ titiri nti aseɛ sɛ wote kuro no mu a deɛ ɔwɔ akɔnya sɛ ɔkyerɛ wadwen wɔ ho no ayɛ MP yɛto aba deɛ yɛ MP deɛ ne wotumi kɔto bi DC kura sɛ no nka yɛ aban na de aba but DC si nyinaa ne ɛwɔ akɔnya sɛ yɛto DC ɛyɛ assembly members ne yɛto deɛ na no so DC bi wa yɛ anam mmeranteɛ nso sɛ o ɔba kuro no mu a nipa wɔ ne pɛ na daabi then de obi ayɛ di wɔn yɛfa yɛn delegate election NDC ne MPP kura wɔn delegate election wɔn tu sɛ ne bebree na ɛte yɛn fie mu wɔn to aba ma NDC wɔn to aba ma MPP but they do saa delegate election yɛ to aba yi MP MC ne yɛ to aba yi MP exactly ɛwɔ anasɛ parliamentary candidate wɔ NDC and MPP mu a ɛwɔ that constituency wɔn nyɛ mo a mo to aba ma NDC na mo timi tu bi ɛyɛ mo to aba ma MPP na mo timi tu bi ebi anka wɔn preference but mo ni say ɛna yɛ mo yɛ di wɔn ho ɛno kora yɛ aban deɛ ɛnura yɛ ana ɛbɛyɛ o na amammerɛ ne amane a mpanyinfoɔ si yɛn ntɔn twene bɛtena ase dɛbi nti yɛn ti aseɛ saa yɛte aseɛ sɛ ɛbɛboa yɛn na yɛtumi atuntun na ebire bi a na dede bebrebe na dɔso ɛne kwan sɛ saa nso na ɛbɛrɛ busua ntumi da ase sɛ wɔgye brɛ na wɔhwɛ mi yɛma de hyɛ branteɛ Kofi Asante korɔ bi a na yi ɛyɛ ɔdɛɛfoɔ kyerɛ di abo Asante ɔtɔ so mi beku mu ahena na yɛma na kɔ aba nnura nanom asɔkɔrefoɔ ɛkɔtɛ akyire kama wɔn nso abakɔsɛm mpanyinfoɔ aka mi ati bi sɛ beku ɔmo nyɛ firi Asante asɔkɔre yɛ a ɛwɔ sɛkyerɛ ɛna kɔtɔkɔ na dawo nanti ɛkɔdu baabi a ɔduru eti ne yi yɛnim sɛ Asante asɔkɔre nana Professor Subibi korɔ bi Asante nana wɔde bold na aka asɛm afei na asɔkɔre mampɔn Kumasi nifa hene afei Kofoodi asɔkɔre yɛ no Eastern region ɛna beku wɔn nyinaa yɛ abusua wɔn nyinaa yɛ adeɛ baako yɛ koa na ade hyɛ yɛ a ɛwɔ nkoyi wɔn ana ɛwɔ bia wɔn ana ɛwɔ nkoyi nyinaa so nti wobɛkae kɔ a n'ano abekufoɔ bɛɛ dwam wɔn asɛm no na asɔkɔre ma ahema ɛna afei na asɔkɔre Asante asɔkɔre kuntini wɔn nyinaa bɛka wɔn ho ɛsɛ ne nuanom asɛm na yɛka na abakɔsɛm sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka na atim no kɔtɔkɔ ne dɔ na kɔma pa na abotire nti ɛna ɔmo ama ade hyɛ kɔtɔkɔ ne no ama ade hyɛ pɛ baabi ma ade hyɛ ɛmo kɔtɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ ban wɔ hɔ ɛkɔba sɛ bi a Chairmanfoɔ sɛdeɛ abakɔsɛm aka na atim no ɛyɛ sɛ wɔde ɛsa ɛɛba a wasɔ ano afɔ ato nkraba na that was part of Asante military strategist ɛboa wɔn yes Asante ancient military strategist ɛboa yɛ ɛma nkonimdie ɛyɛ Asante man deɛ nti nyɛ sɛ bi a ne abaya kyɛ mantam na bi a mantam bi akodia ana mantam akodia nti a na ɛma ɔyera wɔn nkyi daabi nti sa ɛna yɛ na ma yɛ example bi mi say na busua me firi Kwabre me yɛ Kwabre ni Kwabre bɛn sɛkyerɛ paa nti ɛfɔ nsɛ bi a ne Ghana abɛɛ ɔtɛ kunya so asɛm ka o so Asante mantam na yɛ kɛseɛ paa nti mi kyɛm mu a me ka Kwabre ɛne sɛkyerɛ bom na ma yɛ ne mantam baako ebi anka ɔka Kwabre ne sɛkyerɛ bom no obetumi yɛ ne bi a Ashanti North region ɔsɛ bi a menya ne saa but the moment na beto so nti me no Kwabre sɛkyerɛ region ɛwusu nti sɛ ne aban ka sɛ asɛm ka ɔka sɛ wayɛ mantam wɔ wayɛ no Kwabre sɛkyerɛ region yɛ Kwabre fo ne sɛkyerɛ ne aka bom ayɛ mantam yɛ ayɛ nkonya Asante mampɔn nti ɛno na Mr. Meka na no wɔ Kwabre abempɔnfo wɔ Kwabre ana no ma hene te sɛ bi a na adwaben na Asante asɔkɔre afei na mampɔn abom mu ase na no na adwaben abom mu ase na asɔkɔre abom mu ase na no wɔ agbona ɛsɛ yɛkye mu ama yɛ mantam yɛ de Kwabre sɛkyerɛ mantam ato so nti no
yɛ mɛsum bie mu anaasɛ yɛnka asantuma biem there be ɛnte saa ɛyɛ na no ɛyɛ for administrative purposes yɛte ase yɛbɛboa yɛ na biribiara ayɛ kama nti yɛma na ti nkɔnyame nka na ho na ɔma na hɛ yie dwodwo meda sɛ ɔgye brɛ na wohwɛ me abusua mede nikɔbena wɔsu kɔ so a ɛhwɛ by grace tv sanse yɛ nipa bebree ɛna yɛde bɛso na wɔkae sɛ yɛtɔn fie wɔ atwema yɛabe mesrɛw wohwɛ me na fie a ɛtwa gu a wɔne gye ho afa namba no from sisi ate na biribiara nkɔ yie ɛmfa ma ɛyɛ 4 bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna afei na aka no ɛyɛ single room self contained biribiara da n'akwam biribiara ɛyɛ kamakama paa yɛ fie no wokɔtena mu anaasɛ ɔtɔ a ɔno da biara da ɛbɛboa wo na ɛboɔ no nso da fam nti kɔ na manya bere te fa no frɛ me na ɔmo kasa na biribiara nkɔ yie ɛmfa ma saa nso na meka for obi trading enterprise ɛma open tile papa papa de perfume papa de ɛyɛ obi trading enterprise ɔmo nko a ɛna ebetumi na ɔmo to na wɔn adi na ɛde aboa yɛ na ɛsi yɛn yie afei abusua me sɛ kanfo ɛyɛ better grace financial services ɛde ama ghana for amo america ɛne ghana for amo canada open insurance company papa financial company papa de mo abatan dia ɛno a ɛne open insurance company papa financial company papa de mo abatan dia abusua ɛno a ɛne ɛyɛ better grace financial services mama dina ko sna to asɛn na ɛyɛ kɔtɔkwan ne brɛmpɔn ɛna ne here ɛne mama dina yɛ kɔ fare by ɛde ma better grace financial services abusua fɔ ɔmo namba no na ne mama kasa ɔtena bu aso akyekye match na ɔmo to na mo na ɔmo sie sika na ɛkɔba sɛ ɔkɔ pension kɔ ɔmo di mu a don't worry na sɛ ɔkɔ pension ohia sika ɔbɛtam sika boom di ama ɛna bere a ɔmo sie sika na so ha ne amanye bi ba na ntumi nyɛ adwuma bi ma ba bi bia ha abusua wɔn a bɛhwɛ wakɔpem sɛ ɔbɛyɛ nyame dia ɔmo ahwɛ ɔmo anasa kɔpem sɛ ɔbɛwie college anese suapɔn ɔmpɛ yɛ deɛ na pɛ ɛyɛ better grace financial services mede ni kɔpem na osu bɛpɛ me bɛhyia nyame nka ho abusua makra bye bye